Nyom adionum. Onyankopon, twedi ampon Awurade rekasa. Na ofre asase firi awie pue di kosi na toye. Sion, ahofa ewie peye no mu na Onyankopon firi hran. Ye Nyankopon beba na orenye kom. Ojadi nanim rehye ade na ahum atuhu atwa ne ho ahia. Orefre osorofo osoro aba. Ne asase se orebebu ne man aten. Momo aboa mahotefo anomame. Wona wonam aforeboso ne me wa apam no. Na osoro beka ne tenene akere. Efiri se Onyankopon na orebebu aten. Me man muntie na me rebekasa. Israel tie na me rebedi wadansie. Me Onyankopon, me ye Onyankopon. Enya hukuma afode nti na meka wonim. Na wo hye afode wo manim daa. Meremfa wo fie mu nantwinini. Unwa muomu mpapo. Efiri se kwaye mu mmoa nyina wo me. Mepo apem so mmoa. Meni mepo so ntakrabo nyina. Na ewura mu adoma nyina wo me ho. Se ekom di me a anka merense wo. Na wiase ne ne maye wo me. Medi anantwinini nam. Na menom mpapo moja. Fa asida afode ebo Onyankopon. Na etu a wabo ade ma de owo sorosoro no. Na frɛ me hia de mu. Na megye wo. Na wahye me animu nyam. Na obonefo de Onyankopon se no se ade nti na wo ka mahyede na wo de wano bɔ mapam din na wo kuro yara wo kyerɛ nimka na wo to me nsɛm gu akiri se wo hu owifo a wo pɛ nasɛm na wo ne awaresɛfo bɔ wo gyaa wano mu kɔbɔne mu na wo tɛkyerɛ matoato na ada nsɛm wo tena ase ka wo nua ho nsɛm wo na bampo wo sopa no waye yenim na maye kom nti ususu se metise wara meka wanim nam de matata wanim mo amure free Onyankopon no monwini ye hu na mantete mo nsresi na ogifo biara ni ho jodi asida ba afode no hyemani munyam na obokwan a mekere no Onyankopon kwagye wo so